Miemfanya we, miemfanya. E nanu ya dibiye miu, miemfanya. Akombe brebe di obreja o, miemfanya. Enya we ya, miemfanya. Arofo mo nyina akwa abadum be Nyansapo kasa mfonyini se Nyansapo na waje so ama me se yisa na badwemba ekwan so samre sawore ba bia me gyan ya Kobri efie wo biem so anase biem so Kobri efie me kire Asantehemaa nana kuraduru a oyi atom Asantehemaa ne Bosomkese pa a wo hene ba adisipoku achempemhene wono na ehweso efiri tetetre de besi samre yie bosom a wo ho no komfo ba ko a wo kombie a ewo biem so eho ne abedure yie na ni nyina ne se enne obi abegye ntete wa akomu a wawie no apon ho na nka school ebeka se wo graduate eno ene nam so Nyansapo ya ba be pim ha ye kwara ne de ani kuchari se mienu santemo ye hu se de graduation no bekoso na akom tete ne se ne sitie ya transe de nkomo ntika no na ye nwura fio na ma refi so be subscribe be share be like na ade wadwen chen so e de ato ase e de ama me afi nwura fio ye ngore de e koso
Arefo ye mamu nyina kwa aba ede mu Nyansapo kasamfoni so Nyansapo no wage so ama me se isane ne badwembem se de monim no edi ka de yato monim dada se nne ba bia ye ba ye no na ye se enya asem keto akomu graduation eno na de nam eme ye de aba bepiem ewo biem so na ye ba biem so de ana esa Asantehemaa komfo Kobri de okon na so ye ene ewo yi aha na graduation ne ekoso na akomu graduation no kra no eno so ene denye ti ennenwo no mahu asedi kan ya na nananom ntwene kan burumu a na wo mu yi nkeche ewo efidua yi mu afi ankasa ne ne tenase na afi no ye bie mu ne agi mu agi ntwede afi no wa kire yen akomu graduation no a ekoso no sei ene tie disu ene ne ban ti kam ne ense nkomo twetwe no ase wo nana mame mu akwa aba na memfa amre Nyansapo so ohene meje usuburu sa umpom ye de na mene mo mpai ba bosom adawroma ne ho ye pa edana na no ase ye nso ye ho den pa ese kwaban da Kobri ni anankopon ase mame nana komfo ba wonso ho te sei ya no ama won so amampa se wonso ho ye pa okay nana wadaluma mame udin ni biem obu onu abi afa kra na wo hwe wo oh ohene midia de nana Kofie Champon biem so Kobri komfo ne me okay say wono no oba school nana me pa chan ane yense nkomo twetwe na se ekuro de ni awaye say ye hunu ye bemia amadwoa na twetwe enti yense ase ni mi se bisansem no nana wadaroma akomu graduation de ya na anu odin akomu school no kura ni den oh kase akomu school a sabi eburu sabi akonto bosom de entete bosom nemum konfo ne yetete no bosom ne de ifrade bo ase o yen bosom dada one de woni dada bibia no awuntimi nye na de enti a yese yetete konfo ne yetete bosom de obi anu se sunsun de obi ntimi ntiti sunsun de enti yetimi yetete konfo ne se sabi ye oduru dwama na no di sema beto dwom no empa na ebe kasa amambre ni amanie ene kasa bawum entina ya so nana entina yese yetete konfo akom oso huna mama ahama enye eduro bia da bia betena se bosom ana nkyire wodu na kwati infan se da bi ba ha Kobri sei ya wada yenka no ye freda bi fidampan yenka Kobri enti se fidampan na mete woni ye yarefo dimrika o na beto a afi na mentwen se ade enche so ansa na Kobri aba ansa no be manaduru ebedu ade beche na owu a enti yese yetete konfo ye kire ne hahama ye kire ne kasa ye kire ne ha obesi atutu ne nanamo nantie odu badwoma obesi achia mpanyimfo otimi hunu saade we nyina wi a ohunu aduru a yarefo ba na se dabone da bi ho a bosom yanka na ntempa na konfo no bowuro no akote adu no da soso adwodwo yare na no kopim saade be chia dai kan bosom na abeba no de adu ade abekana mena nya hoto ntini yese tete konfo na bosom de tete bosom akom konfo ne tete na akom ye e mani sua ne ma wama yate ase school no na yenhwe ye nyina ye nimi ansa ndo beba be yo cheche ni odokota onesi ni ana adwuma bi opeso yi ne mpokua adwuma no o sha ase free grade no baako no de akọ yesi wasan 2 sa 3 sa na ewie JHS na yakọ SHS ye wie SHS be wie primary mpu ni akọ JHS ni akọ SHS ye nto aso sa na akosua pon na nkasa nti frisuya pon no mu ni afede nipa ni akasa afede wale okuku dam ya graduate na sana akosom oman na adwuma obenya no wanyaye akono stages ne tesai school no ba oh ahene me da wase so ma me akonya se me mfa ma no di sem entu ahefo anim no mu nyina nya ho nte ase akom no de konfo ba fofra ya de ni nkan ne be kire bosom se bosom bi se Kobri ye soa Kobri na mpanyimfo ta akora na chi omu nyina de akora na ba be kire Kobri se Kobri akora yi bosom aka no ya tutu ania wo Kobri ni ato anim seboa na ta akire na akom Kobri hwem na ogine tum so ye na akom na yiyi a ana ye bosom kan na aka na no ye na akom na yiyi a ye de ne to adurom ye goro nya abotre wa hansa na se aha no ahyase na koyese mi koshe school ase na bia me se me pese me kosan wan yes ye ne be ye wonsohwe ni ahwese san wan ho adesua no o se fatase edu gina ta na wutwa
can before the school na no age wato na afi ya class wo no saa ne tie mo de nipa ne ba nya so fiti prekopete da se abra no amana class mo de ne kire bosom no na bosom na ma ho kwan se oh we de o se school no me jiri tumtum ma ne nhyɛ ase oh wow to aso nti yare ne to adurum a di ndo dware na hwɛ bosom ne maye no se de sitie sa hoɔden wo ma ti ye hwɛ bosom ne maye no bibi touch ma hoɔden wo ewum ne wofoma na aduru ne yesesam ahoɔden ne sɛ kyerɛ sɛ bosom ne maye no bia ne nkoyi bosom ne bia da akoro da akomu bia bosom mienu ka na bosom na baba akopɛ bosom ba akona bosom na baba akopɛ na meti ase abosom ne maye no ne sɛ nipa na o begye ntete no no e wo sɛ bosom no eta akeka no ɛfa no okay nti e hwɛ bosom ne maye no na to adum ne hwɛ bosom ne maye na ekoso edu ba bia o bosom fufu ana o yɛ tano komfo a yɛse yɛbɔ ni hire ana o yɛ suo komfo yɛse yɛbɔ ni hire be frɛfrɛ komfo abo adoma na ma komfo nyina bɛta akiri ne abɔ ni hire ana gina ne yabɔ ni hire no ɛde ne bosom fufu gina ho ma ye wonsuom tano ana ye wotano brani ne wakwaye mu tano so ho suo bosom bia no asuo bu ya subrani obobidie asuo bu nso obo fufuo nti bre na yere ne beto akomu no e behwe no sa bre ne beda adia me hu se o dware ndo na ye hu se bosom wi se na kan de tie bosom ne beba no ono ha be da ne ho adia kire ne na ho de ama wo komfo na wo ye akora na komu ohunu bosom kora ya de wa akora ne so sa atem ni nyina bosom ne nkasai ya boni hira wi no ewomu ya be bosom nsia hwe bosom ne ho keka no a yesi yakote bosom na no afi na bosom ne be kasa afi ne ye be hu bosom kora aka no yakote na no ye de bredi ne kutwa na apaso na asekan ye nuro e fra konfo na dwede suom ye na kɔ nkasaye bi ye te bosom no yakote na no bosom no be kasa ya kɔ ne ye nyina ye ya amamre ne amane agu nsan a bia ye nyina so ataidin ye tie da bosom ne ka afi na no obebie na no ase na ho sɛ mienye bosom asemesi seni amamre ne amane sɛ bosom na aka nipa da obɛka na bakwasɛm nyina no ka wi a ye rituo adi akire ye tutuo no wie sabre no wafa ne ho tobo sabre wafa ne ho di sabre school no stage ben wadui oda so awo class sɛ ani level 2 na sɛ wɔkɔ nanim okay level 2 sabre no be kuta bodua pa ibi abone doso afa na ho de kama sabre ndie wadimu bibia de da na akwam ye hu bosom kro onya na fapem awie wadimu na bere na enya mo ni hire ni de ana onya nkasa ne de oyusu adura e friend sewa bebre dodo na frɛ no burakomfo ebi nso frɛ no tweta tweta ni nyenim de me nanam na oba ye so ne yeso hade a edin a de frɛ na edin a nananom de frɛ no ye frɛ no sewa a mo frɛ no tweta no ye frɛ no sewa ana se burakomfo na be sa bere na onya mo hire ne ma o use no e de kom no gina dwom sa no ti wa bo hire no afa na ya de abon do so no afi no be use bodua pa ibi e de ya agoro de asa sa bere no afi ye be bi se efe bi de asuo ya penso na aduru wa bod hire wi no afi abon do so bibia wi no afi de aduru asuo ya ne gina ma ade o de be yabusa de bosom no ebe fam akasa a kire komfo no ada amanfo nsem ahinta adi a kire komfo no microphone na speaker da bi esuo ya no ye wo amamre ne amane ye ade bia ye ensuo bia ye eno sunsum tumi pa ne amane ye de ye wo eteki na bebrebe gina na bebrebe na komfo master no wo de uti atokete so din na ne obosom akasa ma bosom na danadi a kire kwan afaso ya de mu duru pa se sunsum ha yi de sunsum pa na wo kanyi obe kasa agu asoma mo se me bosom ne me kasa o kire me se menyesi o kire me se menyesi onko a ne duru ha wo hu obi o gyan chen bi antini ye komfo na so ya na o de be yabusa obi ha wo ba nso na be hwem aka ni pakro ha wa ye de e de a kire no sam de school no wa se duru fahene o duru de tosom yensa no
eno no ye wo nado do ma bosom bi nsia ma retena ho saa se bosom ne kasa yie but ebedu ba bi kura na wote abonten kura na bosom ne kasa bosom ne frewa wote abonten na wote edimri ka sore ko wura dem ko tie bosom no komo kura anasam kura wo na wo ye de eka ebisi ne ebra na mo goro na nsa maame ba ko bi fira bontene o sha atade kama na ese wo woso nti wonten na bisa se na de no se o uma ba ko na ka chem se akom na nka no okoji ntitie kura na ojaye wa yare ni ade na oso okoda owa na abam no se kire ma mense mi ntimi na ene osori ya wo ba na sa na etie eduru ho no a wote se den betwe aba sa nti wo hunu ama bia ba bosom nsia ondi ya asuo ya na ya adwuma kasa atena ho bosom na achechire won na amon fa ha yesei asuo ya no benya de na za abrɛ de uti ne bosom ne communicate tam bia mudi nkomo abrɛ bia ese wonya telephone number no sanete uhia na akotena ho a no wadi mu nkita ho nti wat bosom na asɛm awie a utimi ye obi adwuma ma na eyeye master na obetwen ahwɛ konfo na atena kom no sɛ afebi a odun de mahwemani atofoma oyi obi adwuma ma na eyeye oyi obi adwuma ma na emfeli saatem no ho no wa pass ho so be gadreti no wa pass ho afi de toso nan ebi a ne bosom ya asuo ne ene ohwe wiase a ebi asuo kra da nwuram konfo tifie ebere bia untimi nya bere bia nanti nkonso mo kwayi musuo mamanfo ana nenso ye de no ma fi gata kra tene bo nsuom da nti no de obeye ne se o so chire bosom no na chire asuo no e de ni si a wam na de betena fi bra unya ho ana unya mmere nkonsuo ni ho no uye obi bia o bosom nsuo arefo yeguso nchichire mu afa school akom no ho na ena yeguso a ye hwa ye gi nchire mu yi nana ni ya chire bosom oh ahene eno de sebe so yentimi nchire pusa makese ebri na no sunsun masem so wa onye sunsun nyuma no ba dwene ho a onte ase da na sunsun nyuma de ye te sunsun nyuma na de ase no ya amamre ni amane ye okwan fa so ye na ibenya no amana betena ya wanim na ye de na bafie na amamre wo ho no nti no ye de na bedru fie awie no a kire bosom no ye de agoro de dawuro ntorwa ene apentene de bagoro nsuom saa de bosom ta sa na bedru fie wie de duanan ana nanso de duru kwako pengura hama owuram de da bedwa no kama na na de bedwa no agoro de ya na eto de ne nwom na ede ese wo ya ade enso kakra panwom ba ko bi nyanke mfa ncha ha no mo ni ha nko mo de da nyina ne nsa nkanya wo mo na yenko ni warefo yeguso a kobiri komfo santimem ha de ye ka obiri anase kobiri a ne asemketwa wono so na so ayewe ya ena akomu graduation ye di hu nkomo ne abibum ne hu se ne sitie na nyina ye hu amamre ne ade nana panwum ba ko bi sha hamamu ye mfa nhum ne yenko panfo atunyum bia na abosom ibere bia abosom bitimi tunyum bi ase miemfanyewe ye nanu ya dibiye mi o miemfanyaw akombebrebe di obreja o miemfanyaw enyewo ya miemfanyaw ati ase miemfanyaw ye nanu ya dibiye mi o miemfanyaw akombebrebe di obreja o miemfanyaw enyewo ya miemfanyaw wow enyum no so wa asechire miemfanyaw akombebrebe edi obre ejao senya oya miemfanyaw enyewo ya de ya miemfanyaw nana eni yeto aso so ntino ya che bosom na wie de bosom na bedru fie no ya twa atwa nkokɔ abo bosom na tenase no afe na ne ye behwe bosom na hoɔdene sabre no adwuma bia beba master na obi master na bedane ama ko ya adwuma wi mame musuo yi ko yi ne bosom na so mame ne ye hwe bosom na hoɔden yi busuo baako mienu miensa ye bon sa yiye ani na bosom na na ba no so ne ye no ye ya na yiye ne ye se bosom na ye den onam nti sabre no afi ne ye begu ahoboaso dia ntoto ye wukurum wo bre ya de aso dia ntoto ye bibia da na akwa so ye adwuma mienu miensa ye de obi ya de beba bia da na ma ye ne hu se okwa
ebeboa na se adwuma eba mode ma osuani no ema ne ye no akwaye se school mu no o be graduate ni se ukoye nsohwe na ehu se obe pass ya na watworo no wasi BC na wakwa akwaye no eno nti wo ne master wo ta akira wo hwe se adwuma wo ye nipa ne yafu ya de ore ba ekoi sabre se kode no se sabre uja no kwan a onye nim go ase ebeboa wo eno no ma ne ye dodo be se ansa no hu se afi de afa oh e depend konfu bia me ne champion de metimi agama wa ya de aso ahwe so wan so ahwe huna na bia ba ko bi na yi na de aka ne bia na ohunu ho na wo ye ne de to so to aso ye ne to aso de wantimi anfa anso na ahwe kwa fa adwuma ben so eso ne hwe na de adwuma ben so hwe na hu se nyina da na akwa mu dia aferi na agya ne kwan ye de yeyi nana enti sese no waso na hwa ehu se ayeyi nana Headmaster nana de na koduro ho enti na niye wo hwe no afi no agya ne kwan no okay enti eyi no afi wo koyi wo kose mo ma abodi nkrata wa best school awie wo ye graduate e wa akomu ye de hye ne nsa ye tie ne say isi ye wi no na no ukwadai ye twaniti na wo ye mpese ye yi agu okay ye yi agu ana ya mana duro tumi duro adi tumi duro no ne aduro a igina se ye de gya no kwan a ya bodi nkrata ya tani mu amani mu eduru okay nti ya mana di ye wie kwasiara no ko duru ni ye wie bibia awia na me de mensa ato no so aka nhiransem ato na brabo so na magya no kwan na di nkra kora ansa na mabefie sa nhiransem na mamu a obeye agya ne na be hu se di adwuma no ye be duru be ne be ko atia no e wo se wo hira no kansam nhiransem fato na brabo so ne di na brabo so sa e wo adwuma na wo ye no nti na mamre wo ho no okay na ese menfa nsa mo so mo certificate no nhira na odo nsa be gu no so na afi waka nhiransem di ama nsa na nanom nta na chi na adwuma okoye no eno okay na ye nhwe wono de ne bosom eba me bo a e bosom a wo be kom no okay na ode ne bosom aba no okwa onso de no mani bia na Kobri asem na me kan yetimi etubi ede mo obi nsa na asem wo be school wawie de ne me so me mfa Kobri ni bi ma no fa nka ne bosom mfa nko me da se sabi o bosom a ode ba ya na bosom kan no untimi nane no me bu Kobri aka mi sede mi Kobri aka mi ono so ne bosom a efe no asuo kosa ene bosom poma aka no sede bosom poma ne ntimi ma me so ana mi ntimi nye no nka me makom no sa na mi Kobri no mi ntimi nane nya den emfa ma no bia ne bosom nti bosom kro de ba ya no ene hu dwuma ne ye di a ye di gya ne kwan okay na obi nso eba se o me de me ba ya keke se ni betu Kobri ni bia no so ye tu ba me sa me pa cho me da wase ye obi Kobri de ye ntu Kobri ebesisi ye onkrum yam ne besisi ye na de amesini ye obi ti se Kobri e wo ho bia na wo ne nteso wo ne babi wo ho na efie bi maba ahini bi aba so ahini bi aba ase nana makonwan bosom bia ni ho me pe bosom bia ye de ana Kobri mate Kobri ni ye so onam enti me pe Kobri e de akwa kosimi nkonwa ho na makonwa no musunsun mu ayeduru na akonwa na atumpon ama me a obebo Kobri ma na Kobri ti ase a Kobri nti so ne mani bi wo ho a yebetimi a kire na mamre ne amane ye amana ya me de akosi ho obi nso betima ba nana efie ne ebo ye wo na edi a wo manwuo mema nko ane ye wo ebi a ma nko ane ye wo efie ni pesha Kobri se ne bi a me mai bi ni me de kwa ko gina mu fie na mamo eno so etimi Kobri kira mamre me etimi de ba nte so ni bi e be gina ye e ma fie ne dore sesade ye okay na nte so ne etimi na nemom Kobri na nkasa de ye ntuno okay yenhwe ne osuani ni nkomo na afi yenko yenim arefo afi yeko osuani na nkasa ho na yene na akwa akodi nkomo na yebisa ne nsem baako emienu na afi no yehu ne yenim kwa se de yabo ne esi afante ye ba esi
Awurefo said the mpanyimfo kana Asante Kotoko so obi nsi trudo mfa matoa. Enti no yenko osuani na nkasa ho. Na yenko yetoto na no kakra. Ne yenhwe se wo ba school ampa. Na de oba ya kire no wo de koye adwuma. Ana konfo. We de konfo ba pa. Otomuro sie papa bi hwe na ba se da no ho. Na ahwe ne kon twitwaye. Na nanim obi na chinsu obi. Enti wo de yem yenko de nkodi nkosa mo amhwe oba a wotiwi a na ese nya atro na mitwa. Ana akwaba hayi Nyansapo kasamfoni si sanne badwemba kwaso ye mo akwaba ye wura na umpom ti sei e pa cho me ho ye sade me kan no bi nsi trodo matoa o headmaster bo wudi yanso ye pese wa ankasa bo wudi ankasa ne sei me pa cho me di ankasa ne na akue firiye na akue firiye na edi be na ade be school no me pa cho edi a me de be school ye konfo akue firiye piao ni di de na akue firiye na ni school din de konfo akue firiye ebronku megu nsani ne yete kum kodu na be so abibra yenwuram nana ene na boame sese no no de bosom be na wo kokom ni madawroma bosoma me kom ni sese aye bosompoma ene kusa bosompoma ne kusa esuo kusa ne de minimatiefo ye ni ankasa ye nkyase kakra bi ebetinya kyase nse bia nsuo nya saa ensuo na nidin de kosa no na poma ya bia ye twade na ntibi ana se bosompoma be no me pa cho oye ensuo a oye abrewa ti nidin ye bosompoma eno so ye ensuo saa no de wa abrewa ti na bosompoma na ka ho ma ya bakwasem kakrai ye ni ka nsia se mfafiri bosompoma ho ye wi a ya ba bosompoma no na bakwasem kakra be ka nsia ne bosompoma ne de na bakwasem kakra me kan se oye bosom a woda kurano ensu a woda kurano obo kuro no ho ban eye ebrem jamase kwa bere na sebe empanyimfo nipa wo nyina na wo ema na wo ma no abaye osomafo ana wode si kusa no so te kusa ne ye brani a woni oyi ni ba me so ansa na bosompoma no so beta echi bosompoma ne ba ene kusa okay bosompoma ne ye nsuo no ne ba ne asuo kusa no wo ye brani okay oba na bema kusa ne ye bema wo ho ena poma ne ye oba okay wo hwa ebre be se na nsuo yi eye bosompoma na ebeda wo mfie be se ni mfie num ni nso beda ho mfie be se ni kaka wo no de keka bi amenhwe nsuo de ye nanom kura no ebeto yi enye na asem ana jampontwe apeso okay bosompoma ya nwanwa a wate bi me start ye free ya nsuo de matena bakwasam ye kusa no tete no ne ase wo yale sabe yale ye frɛ no kwata obi a ne ho na matutu kurokuro na akodware mu a wo dware mu pɛ na wo fia na wo kuro ni nyina na kwata ni nyina akɔ na ho wade a no so yere no ese de si bible mu osikani bi a wo yade kwata yale ye nko a no wosa okay kwata pa no wosa pa yade ye nko a subata pa okay awo ka ho Oma awo sa ma adwuma den wo fa wo ensuo ne de meka se na me kura no na me sha kakara na me nimusuo esene ensuo si fanipa wo na ba mso ja ensuo so kan wo se ya nante akiri mpanyifo fa akiri ko hu se ensuo asomasi na kam ya yede me ba ntete ya ene bibia wie pa ya ahye nanan mo ne wonima ya de me kofie mpere ho kura na efa wo ye wo sen ensuo fa wa ayo kekra sade sabe obi kura janche obeka se wabodam nti ya kire na nsuo ne de be wura school mu ama ntete ya ma ntete na afi nsuo no adadin na afi ho sese de abibia yi nti nya de obeye otesade na ofa afoforo obeye wo no o se da Kenya ase abrimi bo Kenya ase abrimi nti wa uko school kakra de ansa na pa cha me ko school kakra ugina be se ne nsuo no fa pa cha school ne de mi jai na me yetiri ene nsuo no ebeka me okay na wo yetiri me ye botiri hairdresser na wo saloon ho a wo yetiri ne kan wa na ase na anyi ne ho adi but na utimo se sumu adi o wale usie ti bra no so se wo so yi opia na wo yi opia okay ti se wo nware ya nkasa me pa cha odabi me nware oh okay afi ye nhwe e ba ne se na afi de ye se afi de mami nko school me kan kom school na nkasa yo me da wase
Empanyimfo hwe ne ehu sa akom na aka wampa ne ya pɛ baabi ne ya de wakosie ne ya ye wakom ya kyerɛ amamele ene amane na ebre ne so na amamele no amane no yehu se wo pass ya na afi ye de wako o ma ame ne o papa ta wachi omo eba ye omo anye se ye de ukosofo akoyi holism abom omo de omo full support e ma nsuo na akora tweboafo ba okay enti akonfo bebre ne wo Ghana nim se Kenya ase abrem kura de bebre ananka betimi akọ school ne den na wotwe woto a preko ubegina ye ewo biemso number 1 hanom a eye obiri anase kobi komfui eho na ase obebe school yo madawroma medamase etiefuo de meka ne se bosom de obeka wo a ewo se wo pe baabi ne yede ukosie enti yede ye ne tutu ye na se yede bedan bosom a ye frɛ no Kobri aye Asantehemaa Bosomkese ne yede be share ne sa ene bibia ye kama ese no kra na nanom ne sa akere ana se no de wa na wo pe baabi apaso ene de ebi wo ho a tetene de nka ye se bosom na ne be kire se ko baabi se ba te se de ye nye ne sa ene onye obi na wodi adanse a ne wodi waba ti onipa no so di adanse e ba bibia so ayeye ti megide se bibia de bibia so be yeyi oba ye no pa wo do na si fia a wo be che school na se no mame twa ho no mfonyini kire me na te sei oh me ba ye no sabe akom kan na se wo wura bosom fia ese se bosom no e sheki ana bosom epusu ana sane me hu sampa bosom akan na waba bosom fie me wura ye nsankyere ne si me hu sampa baba bosom fie na bosom so ewo so asane ya jiwatu satam na ma me num di wachi ana me pa chwan okay enti yelhwe wade sie di kan pa no na ye den oh me kan se ma de sie di kan pa ye enkyerɛkyerɛ se ye be kyerɛ se ne obesi akasa se ne obesi anantie se ne obesi akasa panyine ho se ne onya wo ho obesi ne na akasa afa wonya yalefo obetimi ahwe na fa se ne obesi ehu aduro obesi ye abusa ehu nsɛm me pa chwa adi asɛm nti se no wafa ni nyina mu sade o headmaster kan ya wo yi opadene a ye beja akwa mu akọ Kenya ase abiri mu betimi akoye adwuma na pa asanso ye kyerɛ mu anansa me ba me hu se de na wo si dada wo ho na wuyi nkeche no na wosa na eno ye kyerɛ mu ana me pa chwa an busum bi wo ho a oba wonim na asa busum bi wo so a oba agye si ye kyerɛ okay anti busum bi ane na sa wo sa untumi fa Kobri asa emfa nkoma bosompoma okay I take it asanko na fronton from asanko no ye boketa untumi kosa fronton from okay bibi aye din ade e de du ha de na me headmaster wo kire me kra no na emfa bibi sa akoyie ma o anase nkora na ye se wo de o ma ben na wo de ye ya na afa no wo ye wonum bia wo de na te sei me pa cho me kan se akom na ankasa de me hu ne se e kan wo de a na kan wo se akom kan wo a bibie no wa ye de ma wow yes ana master na wo kire akom bibia content ese enye wo na wo fo so se me ikosua honhum bi na afa wo nti bibia be ka se ye che obi a no eboa ma wotimi eye ne simple okay am say edu ba bie twene no esa momo na mo control twene no edu ba bia ebo na ekwa abon se ne wagya na se waye bibi sei na ba bi no washeki na waye sei ni nyina no ya na ye suman na de wo ye na se eya na yiwani kan na wa na eja wo yi nkache me pa cho suman na de meye ba bi wo ho a na wo sane suman na ma dia no nko ba bi wo so suman na ba ono na ye de wo pese wo ye bia yebe mini wo baba biwe na mama misa we ayi wani gisa wo bekom ni afro komfo nipa cho ye manage papa ensuo ne ka wo no enu baabi am wan kase ababa atomuro te se me a me ye tire ye die mani nye ho ntinka bi a nananom pam baabi ntena bibi am wakwam sa na say from day one na de wani age ho sa mani age ho pa mintimi nyai ayefo mba cho odi ni biem nana ekwe firi ye nana ekwe fie fine na say wo ko Kenya ase abrim achiase Kenya ase abrim achiase ehon na say wo ko station na wakokom aye bosompoma ene asuo kosa ewo ho arafo osuani no nso na ye ne no abonkomo na yehu sede ono nso sede osi first school no efa ye eno no enti yensa anko
ne ne headmaster enkonkowie. Therefore, no, enti osuani nso ama yehu de obaye waba besua ebrese ase akom no ba no so na suma ne fa no ama yehu se busuani nyina ata na chi ene odi abobu a ne de ba o ma se mempre papa se mempre busua se mempre ye de ne nam asofo ne edunsifo ne malamfo se enti nko ba on de wenye full support na chese akora na okusku anka no board na aduan ne ga de bibia e to de ma no ene odi baye ye nko na afeye ye ne eye Kobri komfo na nkasa Oye headmaster at the school no yeni nkodiam nana ya sa ba bim nana na wo school edi bi da so ana edi sane say say bia obi Kobri senior high school ana say Kobri akom senior high school ana bi sa me pa cho there bi edi bi ana so okay office ohia Kobri no answer si biem su Kobri biem su Kobri me pe ba bia biem su Kobri wo ana me hwehwe biem su Kobri aso yeye na de nuance do aba okay nana all can wo say bibi ne fa no suman ne fa no metie suman fa me minim suman kra na nso me kondo akom pese be school ni bi ni sa nipa no otimi ba mane ye wo musa otimi ye ne sa bi ko abosombrafo no ho no akwa ko tubosom ba e Kobri fo ne de ntimi untimi ka say Kobri nkan ana say tano bosom bi nkan no ansa me se me kom na wo kom no say kom ense mpanfo bu bi say nyame ansi wo hene na wa fo so si wo hene obi ansom wo sa kom no free bosom na ankasa bosom na nyini yam an wa na wa fo so pre a hunu na wi no se de bi si akoyama se ne ani asofudi ya pe wo mo prefer me score no mo asofudi nya retro kan okay ntie wo se suman bi pa san wotu ho anamo san se Kobri di ontimi mfiti preko pa tete bosom se de emire bi ukire bu kire kwan ye fa so a e ba ye nyina no ye mfa na basa sa nana fa wo number fa to jai e bia na obi behia na ono obedi nkomo sa akwa no e da se ohene bidia ne na Kofie champion biem su Kobri konfo ne me telephone number ahwefo mo frɛ me a mo di benyame 0595 17 6394 sa number yi ana ofre me a obenyame 0595 17 6394 number we na afre me a na Kofie champion biem so Kobri komfo obenyame ne makasa nana yes sorry dia kra na abeka de atwa to sa me gidi se obi kura hwe ono ani fie na busuam ne yonko bi ni nua bi ni bebi na damfo bi suma bi kra aka no ya de da hye dem ma akra no ya mani mpie papa ya mani mpie ya se dam ni ya tofi bedroom man sa ya mani ko e de na wo kan de a kire adasane en sole de me kan re ya kire hwefo ne se akoma kan oba unua ukunu oyere na ofiri se ni be bia wo de wani kira tumrika na hwehwe biem so Kobri e kira kwan no no de oba obehwe wo no agye wo aye wakom amana siwie
ama na wie oye enya akomonko se yare se yakwantuo se nkrata asem se duabo how be a daw should be a ututum de ka bo biem so Kobri amane a obehwew ama oni age ama wapede ana de wakoma pe awie oye de mini jahwefo no arefo de enso edi jamuni na se ohene ba edusipuku achempem hene fruit de besi samre yi no busumi yeye Kobri wono hweso e wa Asantehemaa no ena nako ebi aso no so enti se ye ka Kobri ana se Kobri komfo a asebe enye busum bia ene na emafo edi bia na obi efa so no de adaadaawo no atwa ware edi wapuni apuwie enti no mesremu a obi a ofiri se wo hia bibi emmoa bi no na ubenya mugidie na wo ba ubehu se Asantehemaa da so ne de na ese enye ni bilibi enye labalaba aha Nyansapo kasa mfonyini so ye mamu nyina mo eni tie oje ahene wa na mu maremfi ya no ahye na wo de amame abra obe subscribe sa wo nyo ya fa text message no ana se wadwe nkyere fa to ase mame ye kenkan bebre ye fa bi mu adesua ye hye fa bi kran e de ye nkyereke na mu hye ne de maremfi edi amege so eye abusua pani owusu aduomi mamu nyina mo ene hwa wajen ahina sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de